abusuafo ma obi bia akwa baba so Jaman Sika Fie so na so Jaman TV so bo mo na subscribe to channel no, like video no na share so de be ya unua bi nso nsa beka video ni bi na nyina etimi e de abom. Yes, and a Tuesday near Lucky Tuesday. Yes, and here they offer a Lucky Tuesday man. Yes. Here's our setup way. A transfer from Fortune Thursday to Lucky Tuesday. And over here, Fortune Thursday now even number 232. Also a 233. Good. To a 233. Second box position. We are number 258. 58 or 258 into double 3 no say wo 5 no over 258 no say wo 79 and over 224 24. Good. To 224 we no over 275 75. Good. We ya pe and over 228 72 81 28 second box position 72 and 81 and I say wo 39 our machine. Good. Into a video was it 81 no 110 18 and answer 28 and MS spread amount 10 18 10 18 addition 28 oh kama. Yes, until you be the ashisha no, which is 10 51 18 10 51 18 oh kama until I'm current name. Into over current na saying no abeshisha no ewa ha saying into over 2 double 3 no ewa ha no say was 5 we epe and over 258 and was 79 we are 24 machine. Good. We are 24 pe and over 75 open hona last 2 weeks over 75 we are number 228 first box second box 81 and a 72 and I say 39 over machine and it's R28 we end spread it now we end 10. Good. Scientist grade 18 no banker. I mean say the actually 18 no actually pa yes nti 18 no and I said 28 in spread here ba 10 18 addition 28 oh kama. Good. Nti we na me pese e dey kan ho e break it through. Okay, we also a transfer from Lucky Tuesday event number 678 so at 262 our machine we are double 3 we are 26 we are no about 86 our ha no I say 24 37 our machine we are 16 no I say 58 we are no about 28 no I say 61 into we first box machine we are not the 61 abesha say first box machine not or the 28 and so abisi nti we there on also say yemfa event enkodi nti ha say me pese yefa sa 30 40 addition 70 ewo ha no na yede adwan ne yema no 30 40 and then zeros ni me no na egu no na yede awo yema no kama nti oba ha na say no no so abayesha no current no baba to okay setup na over to 62 we are not 20 double 3 we are 26. Okay, into we are 26 number 2 86 to we are 26 86 no I say 37 24 into 86 no I say 24 37. Good. Into we are 86 pe and over to about we are 16 16 into we are number 2 16 or say 58 and 28 and or say 61 into about 16 and or say 58 and or say about 28 and or say 61 at the bella in our first box machine. Good. Into also we there yemfa event no enkudi. Good. Into your first event we are na the first event na me kire wo no na yede awo no ewo ho kama
yes nti mesrɛ event yi kama ɛbɛkɔ yɛde wei ɛna ɛwɔ no ɛwɔ hɔ mesrɛ wo nhwɛ ne saa na ɛma ne nto nwie na nka sɛ Sogyaman kan yo mesrɛ wo twa bi na di bi twa bi na di bi yes nti yɛwie a yɛbɛyi 10 51 18 ɛwɔ saa setup yi so ne yɛde 30 40 no awɔ no sɛdeɛ na meka no abi ne yɛ best 5 ne afa 10 51 18 no best 3 nti yɛbɛfa 10 18 2 direct ne afa 18 no free banker yes nti ɛno sɛdeɛ mekyerɛ wo 81 wɔ 10 ne a yɛbɛa bɛfa no free banker wei nso spread a 28 no spread bɛma 10 18 a 18 saa dem nti yɛbɛfa no free banker ɛwɔ hɔ nti sɛ ne ɛbɛnya kɔ full game no for lucky Tuesday sɛ ne ɛbɛnya for the full game no yes na yɛyi wei for your best 5 10 51 18 30 40 ne yɛyi 10 51 18 best 3 yes ne yɛyi 10 18 2 direct 18 free banker nyame nka ho sɛ wopɛ sɛ wotwa game nso a mfa baabi a da biara na meka kyerɛ wo sɛ bɛtwa game no baabi a wodi a yɛnkɔyɛ kɔne bla biara baabi a wodi a yɛbɛka ho sika agu nsɛm ɛno ne Sogyaman hɔ your list no fa send me on WhatsApp 0593673300 na mehwɛ na metwa games nyinaa de ama kama yes mesa akyɛw commission nti wo ba insure akyiri bla fie na yɛnyɛ adwuma kama nyame nka ho bye bye